Ago, mema wakwa abadeba titi obi ka dwumadi so. Miding de Jimmy Hanks. Ya sanga hye bio. Ya reta yenga kenkan ne so. Eye obabone dane. Nanso ansa na yebefi ase no mede aseda kese Emma Bureau of Ghana Languages. Se wonga mame ho kwan a American won humei. Efe me da cdfi.net ase. Se won so aboa me na mede dwumadi rebro. cdfi.net ya beifo bia bia wodi gwa wo ho. Se wo pese wo ton ade a twa wo niema ni mfonini na fakogu cdfi.net na won a wo beto ne mfrɛ wo ne wonni nsa wo so. Won so wo pese wo to ade a enha wo hu nkokrom imansu nkobo. Tina wo fi na call cdfi.net na ni a wo pe bia to wo ho no. Yo, michia mu amohwe dwumadi nyina. Michia ora Samuel Fosuba. Ajia Safiatu wo Bureau of Ghana Languages michia. Michia Omani Theophilus. Mrs. Owusu. Mu amaka no michia mu nyina. Mintimi modi ni nyina. Enti michia mu nyina. Yemfi ase. Obabone dane. Etia wotwe. Esiane se ni makone nenamfo baanu a wofi akwantum bae no nya akromfo de daw. Na enede wadan bi na enam soma wakodu afiase no nti na wodi yaw pi. Impanyi hu kan ampa se patase wo hene. Wodu afiase ho no won a wokoto won no bisa won amantem nsa. Ni makonum boa se woni bibiara a wode bema won no. Edi kanfo no je won aduan di nansa di tuaka. Hina na wokobo na amane. Nansa pe na ni makonum aye tratra se ohia ni mpaboa. Bre a nanfonum yi ra ho no. Won yonkunum bi a wache wo ho no bechichi won re. Obi akose enuanum aduan no de enya monko na wode ayemo. Obiara a oba ha foforo no odi muada nansa. Inti munya ehun susui no. Efei munna nyame ase mom se wo ma momfie biesa pe. Mi a America sei akukọ kitwe bi na mi wiai. Enso minya mfie num. Maadamfo a ogina ho no nso owi antama pope. Nanso wo ma no mfie num. Yen yonkunum bi wo ho a wo kire won pe na wokum won. Se wuti yeyiye na wankum wa. Wotumi prepra obasabasa. Nipa a woni nam a wedi dem no. Bebre ya kromfo a saa asem no bitu won. Mode yide amano sa. Niema dodo a mabobodin se mukowia yi. Anka nya ho asotwi ni kra. Munna munyame ase para. Impanyin se achene nya da. Wasa ono saara. Ni makonum ni hwe a wobetumi aye sense wobetie afutu a won nkrofo no de ma won no. Adechin biara wadafo no bo won nsrasima aduesa. Wotumrika de tietie won apomu. Enu echi wode won koye adwuma wa afum. Se wo fi adwuma ye bafie didi wi a wotai hia di nkomofane a eye a obiara bedu afiase ho no. Obi akwese wa da afiase pen na woye mfu ahoro saabre no. No bai no bai a SSA ODB no ena woyi no fi afiase ho. Ne senti woyi no ohye da kowi atina pa bien wogwa so. Se ne ebeye na wobekire no akoto afiase na wakodi aduan no bi. Ofoforo se okowie nwan wo odifu bi fi. Bre a ode won refi nwan dan mu ho no. Ni nankotia obi akonan so ma osu ise. Be. Ema ofirua no sorry se orebehwe ne eye ni nwan no. Ose oti ofirua no kape na ode mrika hyehye so. Ne tibone ogusori tumrika no ina ni nan nifa kohye dade free kesi bi a ofirua no ahyeda esum ato ho ama akromfunu mu. Oti aso se odi efri nu tumrikara san nanso esani se emudru inti ofirua no nsaka no kire no. Odi no du police station no na nkrofo ahwe no manani so adamoja. Ade sai no wokra won ho kodai. Ade che no wosantu a won komo no so.
Obiako a wofre no Kwaku atobi kan ne de se mimi ne da bi mikoja ma adamfo a wofre no suro nipa efum se wundu nafum ho a unhu se oyokuafo ampa saada no na mini aduan a me ne meyiri bedi ofie nso na me feri se meka kire ma adamfo no yewi adwuma no ma adamfo no ma me aduan no bi nanso na enoso me de mani career na erinso yen di nansa ye de nkakra du fie na obiara pai fa ni fi kwan me de meniema a ewo kotokunu mu to hope ena me fa mfichiri nwa ma adamfo no afum ho sro me ko ese me kotu aduan no ni amankasa mepe miguso no me te chichira wo baabi ma adamfo yi na orebei na mi hu ni amenye mi o mintumi ntu aduan no bio na mi o mintumi nyai ma adamfo no bisa me se ko na heye budin mentumi emwa ehoya na oka kire mi se minsisa weduan no nhye kotokunu mu na yenkofie mirika sei na okratuo infomso oye ni se onu na odikan na midi achi adwene e ba mitrim ni se minkum no sania opopo na ni kakra kire mi wo efum ho no mi hu ise yedufie a erinye ye kra impanyin se abonu nyawo na orenka wa onre ne senkyerɛw bio animguase mfata okani ba se animguase beto mede mesi wa no meye adwene se metu kotoku ene aduan a esome no abɔ no akum no ahye baabi nitiye a eye metu no anka no ebo ni nanti kakra bi pe impofrim no ohun adwene a maye wɔ ne ho no enti odan nitio no di gu misrem eho ara na oja o me ho ba afie bebo amane ofifie reba no na apolisifo ene nipa a edi na echi enye gori niti awa mu ara ne se wode me kɔ ayaresabia kɔsa me yare ma apache no asenen me ho tɔ me no wode me kɔ aseni bia kodi masem eho na wo ma me mfidu a midamu sese yo na no se ipe ena obi akosori gina aguam ho se ono de na oyokwam kafo o se kwai brentu bi da nkura bien a eye wona wante ne asase ano ntem na eho na odi ewu no okosu se efi wona wante kosi asase ano iye anamon kwan brofo kwansin dunsia baby a na ote ne asase ano na osori ano pase orukwa afuma na wakohye okwan no mfinfin baby se eba se obi nkuto obetwem fa hɔ a na wa to wahye no so ebu ne kum okum no wi a otwitwa baby a ehia no no na wakosie emu no akirichiri baby enwumre a imfumfu bafie no na ono so abafie o se oye eyi impempi a na obiara nim ho hwe ni mako na wodi nipa nam a wutwitwa no ye den duku hwe jama wonti ojabumda akwa bi ye nuru wo tina ho na ubehu na nipa ho niema na ode ye se minya onipa koma de kose a mitiminya sidi opidu ni mako na ye den na ho da ho duku egoru riba wufi na wuri tumirika akohia wa bonten debi na me hu nye enti mi se me kohwese menya obi akobi akoje sika me hye ho no me te kasa empempi no sanipa namba benu a me nka wonhwe dano de me hu ne e ka me na wo namba benu na esa ne se wo nyini papa enti na minim se metumi won benu nyina ni mako na ye den duku mechire won bom se ebeye na obi akori nwan nti mitia obi akoso tare fem na mi so obi akono ano chimniti bu ne kon
abranti bi eya won ade nya wo mobo ana wuru besum abrewa ahwe netiko debi won ade nya me mobo eyi bre mene obiakorepre no mi refi se ofoforo da fem nti onya akwan sori guan dano nso apre no nti menkatanim ehye me no wifi manim to fem enti ohun manim re ne na ye me yawo mpo ne se osanfa menkatanim no ka ho ofi hope na okobo ohene amane na wosi chine so merima tilgu kwaya se mefe yi to ha na me de yi ato ha na me hu ba bi a me nwan mfa me de ntase sara na dom no bepu emeso me je de se monkasa betumi aye no mfonini ne esi ho wo hwe me ma me bubugu fem wo bo masum ma no chiai efei wo hwe me ma me kokyere won ba bi a mesie nipa no wo kan odamwa no wonya adun wotwe yefi ho no wo wo metiko bedu fie menum ni mehwenim ene masum mojade na ya asefem yedu fie no se ohne ne mpanyin anhwehwe afrintem amfame anko police station wo wonso beba anka mefunu na wo befa nipa no bi sani awoye no nyo duku wokodi masembu mikumfo kuma wankum me no ne se midemu afibɔ no enti masemnen sese di mennu me ho menama na won sasa di mechi mi hia mpaibo ma aka se nsemone a ede nsemone mi renni bioda